Alright, ebusunya me will be a cover at the Baba Grace TV. So this is a trading point your crop and Obia we ebusunya and some beer and Roberto ja e mountain son 10 time for this titiro. Ya ni edi hu nkomo e say ebusunya bia e di na to back e call opemso radio. Masem dwumadi so. Ya o masem mo kan na say omo accuse na to back say wafa kwan bi so agye omo busunya sase. E wa bra omo su say wan famra kwan so. Ene wachi opemso radio for friend na to back man ka say wa to asase no e dey free busuafo no ma betina radio no so no omo e ma me ne omo nua ba bi ho wa to asase no dey amom nsem ne be ye bebre e ma be pie mu kra say sa asase no nsensem no e ko hene ba na pia abrenya ase hene kotoko hene ba e ko nanim ya na de man ja ase hene say on na hwe nsem no nka ensiesie ma ensem no enye boko na aso dwum na busua ensem no ko ye deja manfo busa ansem enra ya I didn't send but to you na for me who the all kind of cray it sounds now to park the or say what asase no e dey free ebusuafo no ho e na ebusuafo so kire say there be da na omo maame ana so omo nua no omo ntimi nton asase no forma na to park e wa bro omo nim hu bi e sounds nya ba akofo na dia na ebusuafo ni nyina na omo asase ti ba akofo ntimi mfa kire enkonkoton ne ya me nchande ono pemso radio masem dwumadi so bda e maame tina adwam no wo mo sa frɛ na na jase hene a ono ene ye abrenya ase jase no hene ba jase hene ya ona na de asem se ne nsa se wonka na oba chirechire nsem mu pa didi kan wo se o ka mo bia te se asem no ekodi wo hene ba abrenya ase hene ho no hene ba de hye wo no de jase hene nsa se o na nhwe nsie se sa abre no o hene ba etie ne nachi akwantum akosa na ho ya de kakra na ensem na ya hodo mienu o chiro mo bia te ase ba akoye de wo no nanimu a ebusuafo eche se omo asas na to park age se auto de afa ho na auto de afa ho na for de bia beye de abeye mo ani ade na wasi dan so na to park na do to auto ye no ene ye baako e na afia asam foforo bi wo hono asam foforo no so for betting concert ho a eno ye betting co community center tin you asase a betting co for your community center asase eno mo chese na to park akwa se or the baba yo no ane dwumadi bi ho na nna ama betinko dikuru ya ona ye o hene ba brenyas ne ni fa hene se on tiase da e ma na to park emfa asas na nti na to park ase na no kwa afre no a okana no ho a na se asem no hene ba de ma ni jase hene no jase ne de amo hene foforo na ntisa but ye nsem ya ahodo mienu o betinko ho tin you ba ko de eye de abusuafo ne ko pem so radio no ya no hene abrenyas ne de ma ni jase hene eno de abenyase ne jase ne chese na to park no onyam frɛ no afi no ahwɛ number wa frɛ no ɛna ba ko foforo ntie bia sa asɛm ba ko na ɛwɔ nkyɛn no ɛna na to park adwen sɛ bia no ho asɛm na ɔmo kan ya enti mo de ba radio so ɛno de ɔmo chese community center asase ye wa abenyase o na to park agye sɛ ɔde bɛyɛ na de ɛna betin kodi close chese ɔmpene da ɛma ne mfa asase ye kuro mo nyina community center ɛmfa nye de ɔpɛsɛ ɔde abusunya me mpɛsɛ mɛprem wakasa na ayese bia me na meka e wa abre ntesante wo de yenko ti na abrenya asene ni jase ne ensem odi to dwa wo pemso radio so ye boy beto ye boase na afia cheche nsem mo e de achira mansa ni me mo acho meye abrenya si jase hene sante abrenya si jase hene yo ramba sante hene ba ni jase hene ne me ni ramiti o aha na asem no a ebobo ba no eda no to park no wa frɛ me na menya ne number kora mo na mo de ma me abusuapa number abusuapa ni no wa frɛ me na asem no ye mienu but o mo katakata so ni pa mo to mo mienti asem we ye nura o so akire ne papa sante hene no e wonti apo okoye surgery no okono de akire ja mi ja ase hene se me wi akire e wona abetin kwasem ba yanim yaka wasem a yeguso a yaka ko dum pempenso bia niwura ba yi e wo se yekọ na yehunu sie de to yeru anim se ne yaka akosie eno wo na to park beka se asem no ye yidi akwakoma obi se ye nka ho asem yenyima obia to park kuro ya sa ekodi asase wo betin ko ho na wo ye community center a kuro no ebechie kuro no nsia mu nyina ho na omusia ena betin kodi kuro no sa asem no kuro ayeyi miwura na ne wonti apo a mehwe akire na betin kodi kuro mai
wono ne ohene ba Brenyase ni nifa hene enti wono de asem a eba na nimu a wono ehwe se obeka no eye community center asase bia to park kuro ya akwaje se wodi besi dan na nifa hene no a woye betinko di kuro no se da bi wono wo mu si aka ho asem enti saa asase no a wono akwakototo wo te se sie ya asase no eno kura de emfa hu bi as GH1 or GH5 ebeka sa GH page na sabe esi mu sei miwura na wonte apoko ye surgery ayi ehun sam menya abotra ye de tu nanim to park ya frame oni me kasam dabi yewura tu ye se enko kasam yenko hwe asem mu a na woni ehwe bibi ma ye pe no kura ne de ato yewura anim enko ye se o frame na se dabi enti mesramo obi bia o ka ho asem obi bia wo betia wo beka bibie abetia lumba no wanwu ankenim ne wo faase lumba no wanwu ankenim na busu apanyiri lumba wanwu ankenim ni nua baabi nim ni wei enyum de titi omudi wo mekwa ne anim wo mu ene ne wo bia fa wo ka bia beka sa ma bia betia wo enti mesramo mi wura mafo kura frɛ no ebi frɛ fabrotire na bi busta no ne esi asem no me abrenya sigya asehene wada roma ohine ba ni jase hine ne me na ohine na oso wo frɛ no nye ohine ba na frɛ ye ohine ba frɛ to park no eye betimpo di kuro no na frɛ ne se kokko community center asase na se wo ba be fa ne me mpere ma wo mfa na emom ne mehwe se ye be hu yo nkrata asem mu me ne mo fidi kesi so mo bia te se to park woni krata bia fa asase ne hu ta sabi eburu sabi abra wo kasa wo kan se santin yire wo che ne nsa se ma nipa me nsa ne yire nom na bosom ene na bremponfo no mo kosa e den sa se ma wo na to park na sa pipe kura no wo hine be na asan na sa se bia etu woni asase bia wo ho woni asase bia wo se asem be na me sa asre so se wona wo ba be ye complain no bibi kire mo adwuna yewura santin ne ba no waba asisi ya bibi kire wadwuna no waba ho no wabebo na mane ye gusu a ye toto ne yamase be asumdwe be ba se be asem ye ntase ne mirika esa wo hu no kore no ye kan boko ne ehwem sebe woto obo saa no hu asem ne mu no kore ne wo hu ba bi ye da na wo de ato ne de asumdwe aba sebe betin kwa asase ya tere hu akoye den asase ne mekwa ko video na me de amamu na mo de ato wa mo obi ehunu asase kwa ye kan ho asem enti misramo mo obi ankasa entia obi ewo asase no obi so nkasa entia sebe maame wo ye wo program no se GH wo ye o se GH wo ye o wo na mo de nsem bia na obi edi mika ye de pese obi anhwehwe yen ebe ne bebo amo opem so alumba ko ye obi a sinu banana ye obi sinu baba obi sinu lumba de bed ade ne ye omojo hu me na asa to park ni woni bia excess wo hini bia ansa chance asase wo asase Sato Park no ni people bia wo hini bia ansa chance so wo asase Ebusianti the course wan kasa in the studios of Opinion Radio yen create so mo ntini yenya videos ya na say audio yin na bi ebra omo frɛ ohene ba adwenya asehene ija asehene ene yakwakotie bi aba no ti wa chechi nsemu yi pa wo so wo kan wo bi ati asese na to park ni asase bi ho krata bia wo sa asase na omo kan wasem no oni ho krata bia but let's not forget say the previous edition na to park first no o kan say won sase ya wata wo ho krata nyina but adwenya asehene ija asehene na pia aye na asem hye ne nsa ohene ba adwenya asehene ija asehene o the man say won hwe nka no osi o canon authority say na to park eni asase eni krata bia efa betin ko nsase bia ho na say ya mo na yehwe aso kakra say the city but na de me say wa yehwe mu adom osuko ansa na oba abonti abekasa to say entesa ya chese ompene ma bibia sa akra emaso and after aside sa case we say the magic aka no ono so de piece say aside sa issue we na e ho no betin ko edi kura ankasa ya onso na ya abrenya sin ni fahene ono so na to park ejina assemble akọ ano nso ye community center onso kokoro bia mu a ye community center no ye sha to makro no say ne dachi bia akro no yigina ye nyamekwa ya adom a yebetimi apagya dan bia si ho eyie ne ye ya oman afode ne ebo a asori bi kwa na okro no na ompese omo ye harvest obetimi abaye no ho na abo amakro na tumpon na ebia onse obakokoro ne ye asase na to no ebia na ho din nya mai e makro no mpanyimfo nyansi a ne ye market wo sa ha de community centers as nti wo ye hwan
yɛmfa ma ɔsan sɛ ɔman no nyinaa asase na no ɛna na kyerɛ sɛ Betty Nkodi kuro ɛyɛ ne nteɛ sɛ Nana Park ɛfa asase no de ayɛ ɔno ara ne personal adeɛ ɛna Betty Nkodi kuro so daabi da ɔmpene ma ne mfa nti ɛno nso yɛ ada issue nti ebi a saa issue no ɛna to park dwen sɛ ɛno na nam so bi ama nipa bi na ba ɔpem so radio ndi ana nte saa na yɛ different issue no nti abusua yidi nsɛm wɔ akyi paa sanse nye sei ne yɛpɛ no but wobɛyɛ ne dɛ yakɔyɛ nsɛmtwerɛfo yɛ nsɛm no ba a ahobɛhia sɛ yɛde bɛba bɛsoma wansan na biribiara yɛbɔkɔ na nana se saa bere yi a ɔhene ba de asɛm hyɛ ne sɛ ɔhene ba bɛnya asɛm de asɛm hyɛ ne nsa nti no ɔbɛhwɛ sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔ ɔbɛhwɛ sɛ obɛsiesie ama ntease aba na ɔmpene ɛma deɛ ɛnim ɛmam ɔmpene ɛma obi mfa na ada anaasɛ bi a nsɛm wɔ anim ɛmɛkasa ampɛ kwan bi so ɛmfa ɛmɛkɛ ne wie na wotie anakora kasa na ɔse ɛberɛ a Nana to back frɛ no asɛ na ɔyɛ nana asɛ ɔkyerɛkyerɛ nsɛm ɔsɛ dabi ɛberɛ a ne wura de asɛm ahyɛ ne nsa no nokorɛ nko a na ɔhwehwɛ san sɛ ɔmo so akyerɛ ɔmo wura no ɔmo so ɔmo de nokorɛ ɛna ɛbɛsom kuro no na ebi aka sɛbi Birempɔn no ɛne Asante no nyinaa nti ɔnhwɛ sɛ kataso mmuaso bi a na bibi a ɛbɛha adwen ɛbɛkɔ so deɛ yɛdi nsɛm wɔ akyi deɛ ɛbɛwɔ akɔ wie biara yɛde mu nkyerɛmu ne mu amanneɛbɔ ɛbɛsom nti da biara nso yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame no amoa pɛpɛɛpɛ yɛ ne atɛntene deɛ ewiase obiara pɛ obi biara ne hɔ wɔ wiase a wɔmpa atɛntene nti yɛnkɔ so ane nsɛ nyame sɛ ɔno ammerɛ mu na abusua no sɛ abusua no ɛdi bi mu a wɔn ani wɔn bɛm na wɔn ni wɔn asase sɛ kɔba sɛ Nana to park so na ne nsɛm di mu a ɛyɛ na biribiara yɛbɔkɔ but na n'aka si so pii sɛ Nana to park ɛni asase biara ɛho nkrataa deɛ na ɛsɛ ne yɛ ɛberɛ no nkabea ɛna ɛbɛkyerɛ nti deɛ ɛnya no nyinaa ma nananom san sɛ wɔnananom anim na koraa sa kaka ho biom sɛ asɛm koraa ba saa na bi a wɔn asɛm fam na wɔn nte ase a ayɛ wɔn nananom anim na wɔn agye mu nkyɛn mu san sɛ yɛwura no deɛ wɔn to wɔn bo ase sɛ ɛbɛyɛ a nsɛm no wɔn bɛtumi adɔ mu akɔ mu nsukɔ akɔhu nokorɛ wɔ mu san sɛ sɛbi mpanyinfoɔ koraa so frɛ kopɛ na wɔpɔ ɔse a mogya ɛna ɛbɛbɔ nti na bi a dwa bi a na wɔdwedwen sɛ wɔn te mpanyinfoɔ nka yɛ ne bɔ ne so na mmom yie mu enti na ɛma na akɔ wie nti abusua yɛde bɛpem ha nyame yɛ adom a de bɛtɔ fam biribiara fa asɛm wei ho yɛbɛsa aba na yɛde abɛsom mede de kwabena wɔ so meda sɛ ɔgye berɛ na ɔhwɛ mekɔ so a ne hwɛ by Grace TV sane sɛ yɛwɔ nipa bebree ɛnso ɛde ma yɛtɔn fie ɛwɔ atwoma yɛ mesrɛ wo 10 minutes drive from Sofolai so oni gye ho nko ara deɛ ɛyɛ 4-bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna 3 na aka no ɛyɛ single room self contained nti oni gye ho a mesrɛ wo fa number no retwa gu ɛwɔ afidie na se ne frɛ mu na biribi ankɔ yɛ ma ɔsan sɛ fie no da fam ɛboɔ no da fam paa ɛhɔ nso dwo new site ti twoka asɛm bie ne hɔ ɛna nam sɛ hɔ dwo na hɔ yɛ kama nti obiara si ne fie no awie deɛ wonya nsiɛ koraa na apply finishing touches a in some few moments wobɛtumi awie na biribiara yɛ kama yɛgya rooms no bi wɔ hɔ a ma wobɛtumi ayɛ offices a wobɛtumi atena mu na wɔwork from home ɔma no bɛtumi anya baabi asua adeɛ hall kakraka dining hall kakraka ɛwɔ hɔnom garage kɛseɛ paa na deɛ kume koraa ɛyɛ summer hat na ɛwɔ hɔ no wotumi tena so na wohwɛ kurom kakra wotewa ho Sofolai wotewa ho Abrepɔ sɛbi ho kwada so wohu Santase Tano so ɛne nkurokuro Buakwa ne nkuro ahodoɔ aka wompɛ wei na deɛ na wopɛ fa namba na ɛfrɛ ɔmo na biribiara ɛnkɔ yi mfom aberɛ pam yɛbɛhyia nyame nka ho makra bye bye ayɛtɔn yɛwɔ perfume nneɛma yɛde gu yɛn ho ma yɛn ho yɛ hwɛ na nea anigye wɔ mu no sɛ perfumes no ɛgu show ha no sɛ wobaa nea w'ani gye ho bia yɛwɔ ho tester ɛna wɔyɛ showcase so wɔ ha yi yɛka tester na ɛkyerɛ sɛ nyɛ sɛ ade na aba abɛtɔ no wonnim de wei a ɛteɛ na ba a wohwɛ nti wɔyɛ amber glow bebree wɔ hɔ nti wohwɛ yɛma wo nua na wohwia na sɛ w'ani gye ho a na wafa nti yɛ nneɛma no deɛ